nso na ɔno nso ne ho tumi tɔ no. Anyɛ sɛ Isaiah 1 1 verses 25. Oh, okay. Isaiah 1 verses 25 no. Ɔse, na mɛdane me nsa aba wo so. Me mɛdane me nsa, Awurade Nyankopɔn, me Awurade Nyankopɔn, dane me nsa aba wo so. Na mede dɛw. Dɔɔ. Oh, okay, dɔw, ae, ɛyɛ dɔw. Na mede dɔw mɛnane wo na mayi wo mu fi. Meda ase. Okay. Wonim dɔɔ? Da menim sɛ dɔɔ yɛde yɛ sɛmsɛmina. Ɛna yɛde yɛ alata sɛmina, amonkyem. Ae, yɛde yɛ amonkyem. Eti wobɛhu sɛ spiritual soap biara no na yɛde amonkyem anaa alata sɛmina afra. Ɛwɔ Bible mu o. Alata sɛmina wɔ Bible mu o. Dɔɔ. Nti Nyankopɔn sɛ mede dɔɔ, dɔɔ, dɔɔ. Sɛ wonim dɔɔ a, mede dɔɔ mɛdane me nsa kakra. Moyɛ Kristofoɔ deɛ, nanso mɛdane me nsa kakra. Mɛkɔ akɔfa abosomsomfoɔ dɔɔ no na mede abɛyi wo mu fi nyinaa. Because fi wɔ wo ho a, Nyankopɔn ntumi nhyira wo.